This is a good story. I have my family and Asante, and then Ghana follow up program. A live feed, live updates here. Our Denver, Colorado, United States of America. Wherever you are, the about what is going on. You might be so again. I am straight. I'm a first woman, Siano. The people so hard. I'm a first Ghana. The people so hard. Yeah, so AMAMRE actually, Otumfour say, maybe I could be our Asante. It's no, and today that's what to say. I want for every show Anna, say Anna or any maybe say I will never have to say Asante for them. As you were any job on an enemy. Men are not for studio abo. Major news one company. Many are ne for studio abo. Many are penny ya fianane. So Otumfour tap kese can't tap kese say. Odene and then when yama washabi, me ma no hunda. So friend me anopa. Ewia. Impo anade desio mu a. Meba, me de no kre ene me say bebo Asante man no na me bia kan sikadwa na me da kwa shop so se manye we mu bia na me to Asante man tam kese What is it? Never play.
koso adeɛ kɔso no sɛ sɛbio yɛwura Asante hene Nana Oroma wɔsɛ wotu kwan yɛ baabi a obiara no ma Asante sɛm ho hia wo eti yɛwa sɛbi yɛba aburokyerɛ no nkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛto yɛ amammerɛ to twene eti yɛba yɛyɛ sɛ yɛatete kuakuakuakuakua yɛ Asantefoɔ ekuo na ɛno na ɛbaa ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛpɛ ahemfo ne ahemafo a sɛbi yɛbɛtumi akyerɛ sɛ amammerɛ nananom di na ofia no yɛbɛtumi ayɛ bie eti mu yɛ nnwumere yɛ ɛno ane yɛayɛ ɛno ne yɛayɛ a ɔmo ebinom abakɔ ɛnte sɛ sɛbi fie akonnwa wodi a eduru bi a no afiri so na obi aba eti we na yɛ sɛbi wodi hene wɔ ha no ne mmara so a afɛ no wɔn apɛ wɔ hene foforɔ a wɔba na no na sɛbi yɛbɛyɛ a yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ nneɛma torokante no sɛbi yɛkwasi yɛwura Asantehene sɛ Nana Oroma ɔnananom a yɛwɔ aburokyire yɛpɛ sɛ yɛyɛ nie na wɔn nso ayi ne bere mpɔn anaa ne hemfo na man hene no bi ɔmo ba kyerɛkyerɛ no ma kyerɛkyerɛ ne yɛ sɔre akyerɛ wɔn na yɛ soso deɛ na adi mu etu wu na ɛna yɛkɔ so no ɛsɛ na yɛba besae akyerɛ Otumfour anam sini a ofiri manhyia aba Denver ha no ne saa bɛpɛpɛ na ɛnyɛ wɔn hene bi abɛka sɛbɛ ɛyɛ yɛwura Asantehene ɔte kɔkɔɔ so ɛbɔ mu ɔno ne bɔ nkumhene Nana Asumnya hene ɔno ne na wɔ ha wɔbɛgye Denver nsayɛ na yɛsɛ ne deɛ ɛda kɛseɛ paa ɛwumere deɛ amammerɛ ne amanneɛ bɛdutoɔ na ne bɛkɔ so dɛ saa pɛpɛɛpɛ no kɔ asoro no ɛna yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛna yɛpɛ sɛ yɛ mma no sɛ ɔwɔ kurom ha no yɛsɛ obiara mmra na ɔmɛhwɛ sɛ ne ɛsi yɛ yɛamammerɛ sɛ ne ɛsisi hene na sabi yɛsi ahema no ɛno nti saa deɛ ɛkɔ so pɛpɛɛpɛ that's paa ewu sɔ yɛ busy sɛbɛgya no ɔkò sɛ wɔn ɔsa yɛ MC ana ne a na me nsa yɛ MC a ɛgyi ne nananom tante na deɛ me dwuma me deɛ na so paa wɔn fifiri me Asante damakoma so dasɛ buru sábò di ni bèrè Nana Oroma me din de ɔte se Nana Boakye Yadom tí a ɔ nsɔ yɛrɛ that's
wɔyɛ bi afuna no wɔaka akɔkyia no wɔama ɔsaa kwan no a ɛyɛ ara na wɔbɔ mu ase na wɔkyia ɛne mo ase ɛne nanamadɔrɔma wɔmmra na wɔmmra na wɔhyɛ ɛwuro wotu ha na wɔkɔ ha wɔwɔ mpɔbɔ wɔyɛ wɔyɛ ɔsoro ɛsɛ wokɔ kuma ase a wokɔ Ghana ha ntoma nkyakya wɔyɛ nwura ɛna na wɔyɛ aheye no apagya wɔasoma obiara saa na ɛwerɛ wɔyɛ yɛni nso wɔyɛ ani ɔbaa kɔ asate yɛ biribi kyerɛ ase ɛna ne sɛ obi ba abɛso mo sɛ ɔbɛkɔ wɔ si akɔkɔ asate ti sa apagya a wɔyɛ nnua saa na ɛwerɛ Joe. You are saying what Asante said. Said you will be as you are telling you, she said, I'm waiting. There will be a deeper shape here, so here, so here, the book, so here, the fancy, so here, something, or one class of people in our men. What can we have while you're moving from? Sure. Everything I'm here who said Denver. You come on Asante AMAMRE, any money, any idea. Sure. You are still in fact for and no, any big job who like us said, Denver, I'll be here again. Free that's a property, with me, and Chile will be back. I would have said 2 years this season. To say, Captain, Joe. Joe. Denver for Mutia, I say you be. I go Denver for. He was me from to when he said, Cassette, any of whom you had, and they have been. What did it have to say here? A convention and a Saturday, a smile. Joe. One mind, a Sunyani, a Asante, a dish, a Brianna piece, a Dorin, or to the soul. And they do it and say, oh, you've never one Jessica, no one is beating out or yet, no, yet one or 2 years. Se nipa ne sɛ ɛda agye nipa kum a na nsɛm a ebi mo tete wɔ ka no ekuro no yɛde sika a wɔwɔ a wɔde ma no nti a wɔde ayɛ sɛ nsɛm bi a ɛmfa kɔ ekuro no ɔhene bi a ɔbɛba biara na wɔwɔ n'anim ayɛ nti sɛ wɔde yɛ bi ɛma no yɛwura otu obi ɛma ne ma adeɛ sɛ ɔnɔ mo ɛna mo yi no a ɔbɛba abɛto akɔ sɛ ɔbɛte sɛ wɔkɔ court. Because they gave a opportunity to have that's a money and who trust. We hear something what to bring for. My name, a beer that please. Never buy a shot. So when you are buying, you say, so come on side. To the day, so we might could be a woman who has said to you, So you go in a dance here. Joe. Say, I'm not near bed. Me man of mine knows in the so my penny. Now, an edge of my dear Yaji, and yet Cafe, American men, not Joe. The man of Canada. Number 4, the toast the tea, Oba, you were a trip. Said, I'm not going no dia abisɛ ba ahemfie ɛyɛ bɛnhyia ɛwura so apɛni sɛ ɔmna ɔbie kwan ama sɛ bɛsi bi kyerɛ no wɔne ahemfo a ɛdi wɔkyi na afei tɔtoa wɔ ho a wobɛsi I'm sɛ ohemfo mbɛsua no dɔɔso wayɛ ateɛ enti obiara wabotiri wɔhene a wɔba
wobɛgyina ha a mesrɛ mo yɛwura sɛ wogyina ahemfo no na wosɔre a ɛno so sukuu mmea bɛnkasa bebree yɛde afena hyɛ wo nsɛm a ɔsɛ wo sɛ susu wo ɛnkasa bebree wo nananom mmienu di na wobɛba a bɔ na wo ntam a wobɛka na adeɛ di hene no ɛna wobɛka ɛmo ano ɔfɔmfɔm ɛne social media ne tiktok aba wano fɔmfɔm a adeɛ bɛtena na woda so nea wotirɛ wobɛgyina so na wosɔre a paha wɔtoma borɔ mpaboa wosɔre wie a nananom akyea me tumfa akyea me hene bɛma wo kwan na ɔba bɛkyea ne wura na obi apepere ne ho koraa afei ahemafo a wɔbɔ ɔba fɛ titi dɔnkɔ wie a ɔho wie a ɔbɔ obiara ne mmɔdi ɛde akyerɛ ne wura enti kyea ne wɔ yɛ nananom akyea me a yɛgyina ha yɛsrɛ yɛagye mo playground mpemmienu wonte asɛ mebɛka nkurɔfo makyerɛ ɔha wo kyema ne yie ɔha ne yie wonkɔ ha yɛ ne kɔ ha Esra was say, Obi, I will come to my from 8 years, 10 years soon. Asante for me, man, some parents, I was a I come on. Mammy, I'm coming in show. Upon your bay. Indeed, many of them are very rigorous. Separate across. It is better than the media community. Anna, Coaching, it is better than the media community. I was here a friend of Kwame and concerned before. The BBN said, Chairman. Indeed, Kwame Aponsa for me Brittany if you can feel me nanane nana kofi aji Otumfour twafo ni a wonya ne baby ko me nanane ana asikra enam so pa me nanane so Asante mighty and then me so me beto aso and the big kanina na say na love friend me am power and yo to catch you me na machima se me da machima wa beto Asante mighty there, Mommy, Whenever. Next one. Whenever. It is better than the media community. very man, and this is boy. Very man, and this is boy.
Asante for the swap and free. Small addition and free. Minana, Elena, Elisa, Wine. Minana, Elena, Awa. Minana, Elena, Ubi. The size of Parliament give us more sentiment. And then they are good so. Seven so we say Asante my son. Usami yare send an offer on the pop and the group so slow to bonus offer me. So offer no mama offer no mama the first of the winter. Your thoughts on that? We are good. Demba, Akron, Amy. Now what can I say? Demba, Asante, Foku, Akron. Demba, Asante, Foku, Akron. Yes, Reverend. The family said the big account are there, Monaco. With me at what? Yeah, so the program. The one, yeah, a poor and then when I'm mentioned, Nana Bosu, something, or when you're over the grow, we are going on for a cry, they say you. I know a son pa, then a son Otumfour. Now and then we can have. Ama ebi asomesoro mede onyankopɔn ɛde akyerɛ nananom sɛ ɔnsuo awuo nkɔm ne bibia sɛ mamafra me na sɛ mama nsuare yareɛ sɛ mama ɛto asantema ɛnta Eti me na ni be dey akonya na we dey pray say na frame Janfi Kemi me Deba adult Nana me yelumi me fi kuma se papa so me nana ne nana Janfi Kemi a wo di me nana Orusi Abioni Aludika Nana Mijawani South America Amapau Anuno Empo Aspochiamo Nasa Bidani Achilawa Nana Mito Asantema Enta why are there? What is it? Gary Obra. Munya Otumfour, Tom Watson, Nayana Kama, Nana, the Munya Nano, Morpho, or Hanoka, when the Yakasi Sorry. Verma at the sequence, the Denver chair. Sure, up here. I was on the first one. Then I didn't and I'm so bad. When I don't assume as I then a assume so. Your friend, and I do the school. And I said, Colorado, the year slow. The snow is to say, then enough friend, that's a man. The two are sentimental. Yeah, why are you doctor? Doctor, I was a David, and I was a and then you were never. And then lawyers in your kind, and was able to move. We didn't say,
Koku Japan Gunkina. Na Japan so tia. Kuna swali sasa waboni tena da. Udibre. Marre. Demba Marre. Dabba Marre hele. Ifami Koku. Fere na naso, ule shwa famu ndo. Odanti obe perform. Fere na naso. Ifami Koku Japan Gunkina. Ifri Asante Bakwai. Ena sumpa na kamera pa Japan. Ena na kwame da pa Gunkina. Eso Asante Manji. Ejina ha se yo mo papa na mo ye na. Eso na ku su se twa so. Ejina na so from your pa. Awia anado. Baba. Mama. Echo Asante Man. Enta. Oh, Obiana obodo na moto mwas mo ka ko. Edi bẹ́ẹ̀ na ni de akonya e na odi bre ne sei. Begin the Burma acquisition. May you go. Ehine bo ko he. Amba ko bongo bihina. Colorado, Bongo. Ani ya. So mo. To was what na go through my young so ate kamino na ko ate Begin the acquisition. May you never go. Men and nane do before. Men and nane Kofi and I'm so far, men and I'm only so much at mine, and then they do this work, so we have that choice. It's enough for me, we are and a power. And you know, that's a mama, the twice at mountain. Oh, yeah. Omo se aya mo ni ho do do homra Bema, edi bẹ́ẹ̀ na ni de di bre ne sei. The Friday, very man, Kunabi, Odi bre ne sei. Udibre sa ko na be na wo be die o ya na de Denver ku na wo hin na to so ate me a Denver, a go jazz. E mo wa so mu ni na obi a de bẹ́ẹ̀. The family, Kunabi, the boy. Men are now, and men are now, and Kofi also. Your and I'm so far, then I'm and there's so much sentimentality, and then it's in a drove. So I'm not from your papa, and you bread. Simple says no talk as an African mama, something times. Oh, Pio, Omo se edi bẹ́ẹ̀ na ni de di akonya e na odi bre ne sei. Koku Ampetu Kasiamwa. Koku Ampetu. Dabi o kan o we da bi. Ina ni Kasiamwa. Na odi bre ne sei. Edi no ku yo ba yo Na o si go tue. I say Denver ko ko ti and di no di church na no se na so and assist the picture no Ini Koku Ampetu Kasiamwa. Supa ina nana Champion Ampetu ebe suma Asante ona me beto. Nana so fe bia. Edumbre amopa snow usaya bia ni. So fe na mama to Asante manda. ya Ampetu o la ni ako. O ma re wo ye.
Bema, it did pay. Now, we need to do. Yo. Betrase. Ayo mtuma nyinyi. So no say afana bitwa anoshi. Rima afena bisa okwesi ni ashe ni. Say edo mahanyati. Esa mahanyati. Etia odi bafra ko ni. Udi anisai Osu Bwampo Abebio. Osu Bwampo Abebio. Niwa asi ya fafu na imani efasi mbichia. Unyo. Anything so. Esi ubo ene di abo na nane me na nane fusu di abo meja ni Osu Bwampo mpani mini ane fusu di abo akoto mini apani ni yafia nane isu Otumfour tap kese kantap kese se odene ho ene ni monyama wa hyebe me ma no huda so frɛ mi anopa ewia empo anadwo da suomu a beba me de nokorɛ ene me se bɛboaboa asanteman no na me bia ka sikadwa na me de akɔkyerɛ ɔpɛm so sɛ manyɛ wei mu bia na me to asanteman tam kɛseɛ
Enti wohwe dwom ha ya na wohwe ntoma ya to se sika asu wo kyerɛ sɛ pa onyina so wotwa kama na sɛdeɛ anakyerɛ se na ɔbɛpɛ ne gyina ha anadaroma hemafo deɛ mu nsae na mmom anahema ɔkɔwia a wode ma wɔ no Otumfour ahyɛ mo ha yi wɔbɛka na mosoma yɛwura Asante enti ɛde ba a wode din na wabɔ ahema ndaroma yɛnadahema ase sɛ adwuma a wode hyɛ ne nsa na ɔno moma ntimi nyɛ enti wabɔ ahema afori ndaroma ɛgu obi yi wo mu akyerɛw na sɛ woma ho kwan a ɔmoma kɔtena ase na ɔno ɔbɔ yɛ adwuma you are saying, so what did you watch? Yo, but the Midra head there, you come on there, you can't be fun. So you have the flow so oh dear, and I'm going to be no automatic. Pacho, and I'm here from across your freedom. Chido, Denver, Chido, hey man. Then I said, I'm so happy. And I want my idea. And 20 from Mexico, and not for more. What's it? I about it. And I'm not so okay, sir. We are never going to be mine. I'm not so. We didn't get a full see a real one. I couldn't be mine. Yeah. And also, you couldn't say him out. Yeah. But I remember also, I'm not the one. We are copying him. Now, I say, oh, yeah, I'm copying him. Yeah. Also, never again. Hey, Sama, real, about who come on. You didn't see it there. Our friend elsewhere. Hey, and then that's a control. Sikay, Yesu. And after you do my effort, and I say, boy, I dear power, what
member for who why are there? Oh, dear, more him for. Yes. What's now? Benji. It's the phone. I check it here. Or he know him who waits in the about. Now, what you have read. Now, if you are, I'm sorry, I'm going to say, son, you will have a child. Nana mpejelimu nana chansi ache naro mon famille that's what we're going to do too. Yeah. Any man way na ma che oda ma so go le nana no esemo a penfosi sabe Asante. Big brothers. Sure. No patrol, big brothers, you're ready. And you will be at your own. You're ready. Okay, if we are standing here tonight, we are standing here as big brothers. Nana Owusu, the born Abibu, he is one of our own. He is one of the big brothers. Ni Aye Ania, the Ghana Manche of Colorado, he is also one of us. As you can see us standing here, we are men of pure profession. We have doctors among us, we have engineers among us, we have cyber engineers among us, we have nurses among us, and we are responsible men. So if tonight, one of our own, Nana Owusu Ibon Abedio, is being installed as the Asante King of Denver, Colorado, we cannot just sit back and observe, but we are here to support him 100%. So, if you see us standing here, we are not just coming with our 10 fingers, but we have some 2 heavy parcels that we are giving to Nana Owusu Abedio to say congratulations to our big brother Nana Owusu Abedio. Thank you very much. Big brothers, big brothers.
na na mo ya tie ene ko mama na na huru sa de yi bia kana na go be de ho ya mo ya de pa ko ya doctors ya dachi na na mo sa do tuntuma ko ko pa cho ya ba chance na de yo Frame na Asamoah Mensa. New York Asante my county hene. Okay. Nana Asamoah Mensa. Ciao. Ene ye kwa hifa. Ene ye free New York ba Colorado, Denver, eba beji. Ohene inswaye ewo krom ha. Ntenyume ye hwe nu se amamre ni amane be kosopa. Ene enwumre yi amamre ni amane enti na ye wa asen. A nana no motutu empanifo akese akuku dame. Ahemfo akese na ahemanom akese ama omunyina afri bia ba. Enyume won ye fe pa. 85 ne de ja eno ti de enam. Aha, enti eno de priority. Enti enema ye no. Ya na ye de ahihye holidays. Aha, enti wo de when ye mo be advance notice say e bia Labor Day weekend e be ye nsaye. Ana ye be ya Asante Day. Yeah. Enti wo ya na wo de you know permission now kwa tumwe awakwa ask for permission. Okay. Aha, and I just say it do that time na ni nyina ye hiem na ya AMAMRE no so AMAMRE ne de ye ntuntwene. Aha, you raso se obia ma na Asante sem ehia no eti ye ko ye 9 to 4 na 8 to 5 na ni asanso abeye AMAMRE no so na just say bibia so atoto yi. Wow. Na ene enyume AMAMRE na amane bibi ko se den na ye hwe ni mu ni say ye si ohina ya na na hemamo for mu dim tintimai pa den na ye hwe enyume. Say yes ohina ana se ohine to ohima no ene ebusia panyi
ɛna hwɛ abusua no mu na wɔn ayi nea ne ho adwo nea ne suban yɛ nea wɔtumi ka abusua no ebom ɛna sɛ biribi ba so so a wɔwɔ akokudura obetumi adi anim nti ɛno na yɛde hwɛ so na yɛyi obi a ɔhene a obedi yɛnim na ho ɛfɛ ne paa wafa wo ho kama paa na wafa de anɔden kama paa that's paa na o bi a so chia na last one half will be hwɛ paa metia mea me kurom medi adeɛ wɔ boaso meyɛ boaso nkɔsoa hema nti mekyia m'abusuafoɔ nyinaa ɛne ɔma mowɔ Ghana ne yɛwura wɔdidi ano mabɔ no mu ase na nhyiafoɔ nyinaa kyia hema anwummerɛ de mo ho ɛfɛ paa na bakyɛ wobɔ wo din no ɔkyerɛ baabi a wofiri baeɛ wɔdaworoma ne frɛ na kɔnwa dini ɛde pokua ahweneɛ Dallas Asante for hema. Yɛ anwummerɛ ne yɛbɛbɔ Denver ɛpono mu a anya ne bɔne so na wosu bu ampɔ mmerɛ no aso sɛ Otumfour ɛde ne si Denver Asantefoɔ ɛhene ɛno anti ne ɛnam masɛm tiawa nice one and nti ɛnɛ de yɛhwɛ ne mu sɛ amane na mama bi bɛkɔ so amrɛ ne amanneɛ bɔ mmɔden ne bra hɔ na bɛhwɛ Asante. Wow, nice one. That's power. Why him? So no one feel you need to meet your own. Boy, teacher. So the man been afra. No free fan buy. If Dallas the buy. Dallas, that's Texas. Texas. Okay, that's cool. Okay, it's also betechi. Also betechi. Nice one. See that man also. Yo, send your car. I'll see on Nikunu enemy. Oh, nice one. Kwame Jay na Asante Memono. You're from Nana Bassa. Me fi Dallas. Okay. Me hima na TV. Oh, nice one. Oh, wow. Representing Dallas. Na yes, I'm a pan yene Otumfour na musini Sumja manhene. Yeah. Edin komono. No can be say yen kire mamo. Yemano no. Mamre no dodo na nka no wo hyese nka mo anwumere kwa na nka fa nkwa ne mra. Sena isibi inkokiti amamre no wo yenkra no a hwemu ha no. Sena isibi tie wa ha. Odaro. Sɛ de sitia no ɛyɛ no kre enkola no yeguso a ye kyerɛ wo amamre akra kra wo kyia na odi ne nsa benkum na gya ya tenetene no sɛ yemfa benkum ankyia panini yɛde nifa na kyia panini sɛ no wabɔ ne dini enti aya kakra ɛme sɛ fufudie kra ya na yɛde na ma wo afi eguso abatan yɛyɛ no kakra ɛde ma wo enti emre pam no ɛme sɛ ombeti no me bi ase amaye. Nice one. Nice one. That's now also whatever in the American say Otumfour catcher say Yamaye Asante Samu here. I don't know chess baby I will be a Yama Asante Samu here. The Asante Samu dear Yegusu I'm an here. I won't say a war Obronima so now so Yaya bit to me. Send a very bad Asante because baby I could be a Asante dear Asante. It's your man as your Asante Sama here. Diagusu, Nanakaye, Nanakayano, and Yagusu. My last question. No, I mean, and Kranas, Persina or Krano. Oh, yeah. Culture, no. Yachram, because no cranny, a handcolano, Titiano, different from a few color different. Now, you try say, Bayan, you bit to me, Nemono, and Colano, a to the Biana or Morty, a Fantaforce or Morty, but what's the difference? The difference so we know Ghana Kakra. I don't know how to tell how's it like? Chroma Casano, Colano Titiano. I just say Hano and Brano. Different. Only Wabewa and Tuni. He's the right person for this question. Mabawa, Chroma and Colantiti are different. Okay. Because Adea Obakacha Obawa Ghana, Ahano, different. And you know, Aya Antobase.
ndobase ne akokro because akola kra already 10 years obetimi afra police am you krom ofra we kura no ofra police omma na aha no akola betimi afra say me ma me abomi no afra police and no wanya say na sababa aha anti no nkakra kra na ya de tinetene nice one mo wanya but that's pass what you ai because difference won big time within you kwame agei na mum Asante memu no yefra me kwame abasa emre bi abetwam na yefra me Obumpa the first but anano mampene Obumpa the first wow no Obumpa I say anything o so wa when it's yare e se chuchu na me judi na beta Obumpa pa eh sure no so ka kapitani hilarious nice meeting you and that's a and you may sure me say you benya nice yeah be ho no be benya nice na you nice culture me na me say me sure pa mo fa no wow okay that is Esmida money here one of the two in chair it's a good no me video no okay nice one wow nice one and now a dom so much and less or more paboa me kaisa make that comment there the do na ngom paboa your my head no o jam for ni kra uni so jam for ni na je say o pasa no o pasa Otumfour thank you what talk kwa here kwa no na nyim no kwa ko so hene tumi won ka kunyo no mo ehu mani jan na tumi won Confanoche, ne sama wo ho. Timi wo. E da se paso onya da jam me show. Business no kwaba. Me platform for to media. Global platform here. It promotes Asante our US and diaspora. The family and Asante and the frozen. The rabbi you know say bonsu. Oh nice one. Okay. Let's have a kesi so. Oh nice one. Asante ma kuna kesi let's so. Yeah. What are you talking about? My name first. Cynthia Savings. Oh, nice one. Cynthia Savings. Okay. That's about our territory. Oh, nice one. All right. I'm so very new. Cynthia, how's your first? The family coffee Beth. Come again. Coffee Beth. Coffee Beth. Nice name. Beth. Wow. Nice one. Now for with you and they did now one. Oh, the me and and you said that's why they I said the family said okay me need them but the buy said oh you have a talent let me be come on now for about $3 Texas Texas nice one Baba now I said who am I man to say said they are rich you know it's really nice I'm going to be at the point which is my program here come on it's yeah cost me a minute